baby be media, mina masini. Aswo jamai bonia ya fwe. Saka mwenye maya. Eka mudi ya mamu semidi. Chese mpesa moye misa ketechua. Na mudi mekosha basi. Yedru bone kuana mshujame. Eniye mbuwa enye miwo nyina. Abangaba onyine. Ojimede aya pamo. Enya boni bina mepemo lemo. Aya pamo. Enya boni Asama na bebo awon. Feel so cool. Oh, ni bi obedi ade bia no. Oduba be ma odi kan. Edi be nyankoma ade amana na no. Na se mo ni so a. Wo. Wasefo ya le ne no me. Oh how. Na bebre se na beba omoso. Eni ukuro ni nyina. Bebo. Sada na onya se no no. I said, I did not say it. The film is so quick, me bam my back, I'm a done. Mr. Tassonia, I said, when you miss what can an time can see every when you ask about every fine. Yes, I said, okay, therefore, we're fine. That you okay, you said, Baba, being of the family. 10 years, I tell you, what can someone go? What can I would decline. Let me bounce back. No, no, man, Father, but I'm family castle. Now, me didn't immediately say. A sweet channel, you tell when you nanti, no person, you me be a Nayamia. Tin was him from a banner. Sana, I'm a therefore, with your crammers, can say, Unina, on your bosom, Ketuan, oh no. And as I'm no kind of quack as one fanama, and then your own quan was a phone a bessia, me and me can family. No mum. Was if for a best when was if when you are best, and we see me go me and me cry, no man, Muninano. Yen so, you better quab my near home, and my answer yashi. Now, sir, I send we about 2 men, you know, any part do we? Oh, about 3 dear, me then come to Susanna, me dear coming Kuama Junior, Cabanca for Baba Kunumuko. If I do my money in I see one near Yahoto. And I said, you can walk a better. Walk a better. Whatever. Deminu Gumiakan. Maybe so make you know what. Whatever. In your dear and Sakoto Yavo doing. We are dear. Ubedi. Ubedi. Yes, I was on an eye then aquapam. Whatever. The Kamen Media and Kamen Casabia, Fano Cordier. Nanso, Master Man is saying, I've been home, you know. So, therefore. Cast my sea. Na samanya no na maka atu maka sina nim se wanwene ho mienu o therefore kaka me meka ne se asam na da ho na akoye besipa ne ko nyina ha etase ne banyansafo ena asem we sin so din ne so yemfa mo ho ani twase de ye de boko so se kai ade a o ka se mpanimfo bi bampo de a ana se me kura me banyini se de o banyini ya ana so ka se me kura me ba anso we de wasini pi asini ta se yewo oba wo de na oti pajauti na yenye o man no therefore ke de anya banisa you bi kakra why you know na bo o man no akwa so o man ne bo o hye o man ne bo mo nim se nsuo mo awia mo ya tu ansa fro abeba
Nti kakra we ya na afi na wotwe asan. No da you cry ya na mabuafu no. Kakra hwan. Fa obabra be twa so na kakra. So no so pe. Eno anso no so pe. Odefo adawo ma be ma na no madura anwa. No. Ene bende. Mema. Therefore. Ade na nya ba de sa. Mia kura me kina pifi se. Se ne be sipia. Se be konkwaso bi odia. Aka me ame de me kra kra bi twa so. Na sa ankoye me. Na se me ba. Emi nya no. Nya ba. Da shewura. Meye. Me semu ase. Ye nipa ye ba yi. Mo man ka yetirim. Eka opie yetirim na mo mo nkodama no. Enu nti na yamfa eja kwa ma no. Ono mo saka kra bia. No de ma. Eti ye no mo enka obi yetirim. Na ochina bi obi anka se me na makukum me ba. Esremu ala. Na wanu pa. Me fa me ba yi enko twa so. Enyi wate. Hwe won sesi dem wo ye. Therefore kasa cheme won hwe yi. Hey. Wo ko pa yira fa no so won. Ento mu nti asam te wo ento. Asa to se na me bi ba ko ya ka obo hu se de tie. Na na hyeden. Ai wo be nwa. Esi ha yawo. Mo me anko. Unya nya mle bi kura betimi awo foforo asa ahyem. Sa. Gomi kura da so kura se wanko. Na me ba su be. Na no mete wona wo suma abofle manim. Ogina so wonko. Enyankopon ya dum na ba yi. Onya se fa ne blo mfanya pa ye mo ma na me ba. Wo de baba me akunu. No ma ye nya hoto. Si wa ne dance so wa. Asem ne dia. Sei. Apia se wo pebe. Enti apia pa wo pe wi na wo betena wa sere sa. Auntie, I want so dey draw. Apia dey nkamani da so. Wani da he. Kama di mani ato so. Eni yi wani free so. Ye muntwa so na menka asem hu. Sisi mo tese yesi kuruma yesi be konkwaso mbi mu. Ti wona won tin hwe. Yesi ye mema kantin kanu mugina ahye no so ho no. Sisi yakofo no ya tamfo no mo ne ye kontokwa. Omo di aduru. Ye ena ni ye ko. Danso. Kama asem nwie. To we asem wo kasa na no nzi. Oh, sa asem we die. Yesi wugina hwa na ominimu ti. Ha? Ni ye kun ni ye sene. Nti se die enche kura me die me gitum yie. Se enche ni ye sen konkwaso. Danso asem we nso kwatifu. Na da minti kuro yi mu. Na wonti kuro yi mu. Yesi mema ni gina hwa wa wo hwe mema tintina kakraka we. Gina hwa na omo de aduro hwem. Ominimu ni ye de wo sene dada na omo kunkum. Se dem de me gidi se enche kura. Enkwasum amani na ye nananom hunu ne besan hunu bi Na kire se ye me ma me ka kire me mle bi atwa no. Na kire se ye ne kure. na osesen O se mle bi atwa mu ye konkwaso no. E ma ba wa. Ti se ye ti penso yi. Omo chi wo mu. Ni ye se amrantie no e yo mu ho adwuma. Ye me bi ti control. Na bi nso adan ya na o ti anye ya na nipa miensa. no munyina de sene Hey! Na wo sabre no na wo hefa. Oh, sabre no. Na meni ho. Me ma me ne ka che mba me ti sa wona na ya ase wa. Me nana. Ya se ye ne ho adwuma papa. Se wo utiri ni ho. Ya yi. Ya se wa de. Me san ni ti no nkan. Na ya se wan kan. Eh! Mo frank kete. Ni mo betere kikani. Inti die. Mo eye. asema ye ken Ya se wa asema. Free me so ma me sene. Wa bofra boni pa. Nwa o na agbo ehin. Odwan nwa na wa agbo ehin na. Hwe. Ya mo de wuro okro mu se. Ye ni ko wa. Ye mo sekro. Ye nke cancel. Mo timi aka asema do o nana ya se wa de. Ya se wa ye ko. Ha? Ya se wa okobi. Na nya ne kure. Wunu nokura na oka. Anya hwe. Sane ye nokura no. Metie nokura. Therefore so betie nokura. Fite. Asre wa omontan kese ya. E de no hwe fom. Asema mo akan. Menimu ni maabo, menimu ni ntokwa. Memum therefore betie. Aka kwa de ya brew. Ko ne koka. Ya brew dodo. Ko ne koka. Na min kan sa wa o. Me chichim.
de mu di free baby an therefore be fam ba ko bona poso na poso na poso na poso Oh, Jansu. Eja o de kan open yem fam pata. Anya hwe me ko kire mu. Di onim se ntunkum de Eja o de betena se. Me fam na. Eja betena se. Aga de mani ayesu ya ntunkum me de ye de. Eja. Me hu se wo pe bayere pa wo. Enro so me kwa afuom no. Me tu bebre ba finti me ba. Me ko fa bia pa wa. Eja me so mo oja wo honom. Kori. Eja na won ko. Eja o de betena se. Fia mo twetwe mani ni hu. Can you open yem fam pata? Can you open yem fam? Mo bibi pa ma me. Ai, wo de ka de ope bia na yem fam wai. Ane ade de bia ne di kan. Ade de bia ne di kan. So ni mu a bobi di ma mi ntie mo enam enkwan edwom Ensu ewura ho afua ewura kwa Esichiri enye esichiri eto enye to eye Eja kan nteme me si eye unti aja Eja kan nteme enye mu na mo siesie akuru mu table so Eja kan na dia mo wo siesie eni Shito apito me ipi na mama sobra mo no kan chiro sawa officer kan chiro manen kan chiro Mimitiwa wa apito Mimitiwa ko na twa Mimitiwa ene wo ene sewa omo ya ho ade wai tiwa hwe ukasa yo omo ya ho ade na ko fa ba ya me na ko fa ba ya na fa ba ya wo ba pan tuma be jemen tumem anti mumpe munye Eja o de ebe ya ma ye jeni mami hana ebe jeni first ye nyina ye ya ma mo ji abu mami ebe famani so dan so ti wachi dan ebe famani so hana Eja ebe ya abu hana ebe jeni kane ya be ya abu hana aya me pe ni faso ansa ma dabi na wo kun se ye ba bia wa yi won ehe na watenka wo ne ye nyema wo ede ka atenka na wo hefa atenkano ai atenkano de ewo me kuntunsini eni de he kuntunsini okay aha na opanya de na shawa hen je wontuma wo akutu na maboabo no aboda opanya nyacho ye nimi chubi nimi yacho opanya se nyacho de ene na emu na eduru tiwa ka wanu tumie ye ne ntem no ko Tobo ade ubono ubono uhu hasa jase yini wayo obeyi ba ku na sonti jase yini na ade na yo ena so biom ewurade yankopon se dia de pa na abuaje le dia so metro wo se de mo na so to boy ada dia sen na mo te la so bu kuna ni fa kunya batna o tete mo sa afra me ada trasa she na se ya dia wo papa ye no me chese me tworo wa mente ase se ya koda mu kura no esunku o be se enne se kura na de be hyen o chese wo susa enne be wo susa ne su papa na hine no chese me busa no so a wanyima no ese se sia na me ba ye na wa sa hye esu na se chese me tworo kura mente ase ba bia ade ana baso atete be sa papa ade busa no na papa no papa asembe na si woni se oba ne
Entra se ne nsu sa. De esie bia no, oba boaje, me ni wo de ka kire me. Ka kire me. Ni ku kwan ya be fa so. Papa. Papa. Oh! Ai, everybody dan ku. Papa, Nana. Oh. Adala me tete. Nana. Eh, Nana ba so pa Nana ye me tete say. Nade. What the Nana mo na do ba? Ale. Na ya baby. Therefore. Me no therefore no. Say what therefore me what put am. Me say Nana do was so sa. What the free ba na so. Nana say what better say what say so na ja won na bush pani tie bia. Wo busa na. Oh, bet me. Therefore, e dey ba some. Busa me hwe on kasa. Anya ni mu musu. What say what ba busa no bia wo dey wo be ka bia kire. Mesere mo ade. Mami ni ntu agina na mo ntwem ho. Ah, na so so busa no so je sa no so ya so le. Debi. Me ho de me papa na. Wo busa panyi wa ba ya dia so wanim no. Me nso ho na. Fam. Wa papa nti de nyi. Me ni abusu panyi. Bibi ha no no yi a kire me ansa na de abetum anim enye fese mu betie bi mu ntwem. Me nkɔ ne nkɔ gina busa me ne ye nyina ye. Debi tio. So ni ko na me kwa de ayi meshi. Asem na wo busa no so je sa no so no. Ba wo ba ne ko. So de me ho de me papa na wo busa panyi ye ti busa me. Wo busa me nso ne nkɔ asa na wo busa. Wo bo frɛ wo. Debo, mama we ene oba, o ma tu agina kata. Enti mi so ma me so me tu agina. E ba nse. Therefore banse. Debi therefore ti wanim he, ti wanim e ba nse enti no. Therefore dibi wa ya na o ma me se dia wo ye enfa so bi ama me ti me nya abofra me yes aye e dia se de na ba won kan kire me enu ani wo awuye suna wusu yenim se igwefuo su se mfante se achem se adan se mentemente se gwo se nzema se me hunu se nkran su menu esu awusu enfa so be na esu na wusu therefore who remember pa esu abra won tumi ka kire Nana wagina yankwai. Papa. Hwe. Mama nka asem no kura nso. Hwe ba bia mode me kon nwanye. Ah ya ba bepie ha. Me ba me kwakokra ma me kura. Osi da bi. Mode me nana mfitire. Ah ya ko me de ne ye kwakoye. Papa.
me da me papa me ko fie man kwa man papa ka sa chemba bia ye ko mo de me ko nwan ansa na ye be pie ha no sa ne ne so go ma me wo de tie dia na ka papa me no nam no wo bi so ba ye obone wa kwan ne da wa enko fan yim na me no nam na me nim ni enchi me do wo ba adenti no me anko kra ma me papa me kra ma be se ni ma nyina na me be ya me kra ma me ada me nyapani hwe kro mu nyina me na me yapani me na me yo he wo so me ni nya sa ke de mi diade me pese o yese me enu nti na me no nam no ye ntia me no ba ye no ntia ase na ka ba bia me no wo kro me ka se ye fa ya ko ye du wo kwa wani baje wo wani baje papa he fan ye ko de ka kire me say ha se ne ye ko ntisa me san akofie wala ka kire she wan ka de ntie ko no wa me abaje me hwe na nanom sammanfo ne abosom ne nkunya ameteso no amanya me ho ntia se me nche obewu me ti na nanom na me ti na nanom so a opie ni wa se odi ma de se wo jewa awaje eno nti na na bia so obedi ade bia no ese ye do ko ba bi ni ye showden se ne be ya beti megina adi ade no eno nti ba bia me fa ya me so a che ama me tinu ye fitai sa na pese o tran so na so tinu ye fitai se o ba mewu ko fo ba be tietie wanim na me pese me sa kra wa asama sa me kra o ya be ho ti me pese be do ko no ni baje wo be ade no ama me so wasama ndo a me ni baje enu ti na me do wo kuro awaje bia ko yi bia na o de me kwa me akwese me o ye be ko sama na o do me so de aka sa me ka me ko ya obone a se ka me no mi ne bai ade ti ma ko fa mpani fa aka me fu agi agire na me ya obone mpani fu o be nya na o ye papa o bi ko ka se o de le ba ko akwa ye bone na na pe no ma abuaje on se wo papa ka se ubedi ade ni wani age a uhuluhulu na mmom ka se obewu no ande eche so wan kire bibia se owra ho ohinnie ni na wo de wani je ho aka hu se susukuru wa be susu ama unua no eno wa ne be susu di ama di omni enko na dia ya kan yike kan me pesa wo kasa che me pesa wo ni nta me ba be di wo hin ya wa kire ni se anka mira me ka se akaka ni beti na nanum no se ka we ko kakra se papa be yira ni e ya ka so be dia dia wo dia ni bo ni wo dia na me frem nto obi antimi nyeso na dia kwa dia na me wure woye enti wo papa pani mu pa te se wo ti me pie eje fia no mo epono wantum abuaje no so ti mu dai te se yade no wo no so wure nyansa ntopro no wo na me kaka wo sibitiri ayi me pekasa so enti ade a waye penti aye wajapro no wasa ti me shodi abasase no motimi eje fi ha no mo sa wura dinya Therefore, nana when I am kwaso baya boko na ye no kwa pambi afi na mbre naso apam no mu ma me nya me ho ti asese akakakra ne ba ti nana no ese me ti nana no a me daba yi na obetama na me di made ohim bia anso no ese ye de ne fa baabi ye ben no anase ye hyede den ansa do timi adi ade timi de mbei aba na
Ashan Diamam. Therefore, what do bosses so? Why are from dear? Ablante. Nana. No go to me. Na se ne kaso anya ro. Na una kaso anya. Yehu. Wo de nsem hunu sa keka na yode. Therefore, kakra me kan se we dia be ya hyeden. Why? Hyeden. Wo be ma hyeden. Na nanom enenim di omo pe. Na omo aye. Tu de me se wan hyesele. Ebi kura omo fa we mu yi abofra we afiri wo. Omo bra abofra wo dwo. Wa wuni mu bai. Aso den. Osuma na twintwan. We si ya. Ti ebi kura we kura na nanom epeso omo ma ode na so amle abofra papa. Ah, Osuma na obeko. Ti na mo de na fa sa kwan osu ti. Kan kwa sia bia o kire me. Oh, therefore. Anto wada. Fu asem kwa me nyo. Me no ba asem kwa. Therefore mama obu fumi o. Ese hu na kika no. Oh, mo ko me. Ese hu na kika. Enu ba bia. Wo de kai mo fra ko. O baba. Therefore enu ba bia o. Enu ba bia sa hu na obu obufu a. Ana nyina na won ba na ba jo ba firi no. Ade. Ababa den ka mo ma me nkam. Ya ka no kura na mo bu ofu. Wa bu aje. Wo na nanom ntra ho. Yo bi na kuma ntwi. Bosi afona na odi ntiji akirema. Wa papa na ada wa de wa ba me nka ho. Ti se nananom ma kwan se osama me bo ani akon ma. Uni wo papa fi o. Me ma ni me mfikire kura. Wona na. Ni anyina baba mu kwa ja no. Hey. Nananom. Wo de mo ya bedai. Me una so na wa hye dem wo busa na sam kula wo chase won fi we wo sam wo na sam wo dem be fa hini me ba ta sa abo aje hey ala mo mo no wai ala no mo mo mi mo mo me ala mo pa mo cha mo me la sam wo de so sebe abo aje be me sisi ta say what is someone me fine me wura so busana sembia won fiu se why mumo so why tenyo afiye what sound me na bi ni me tiri o me chira tira what da susu na mi so me na mi ya asama afiye ayo so na me pe na ya so di obi anu senye so na wo pe kan wa ko mato yem na samne sa di asem na si abale die ye meka anse ko anu tum so ate na wo kuro die obadane mum obadane mu ala so odi afa so wo obadane mum na ko sisi se die be de wona ni ontime kasa ontime na so mo hu ani misa na no no obeka to no aje oni na munini din komo na papa woni ni din komo kaka na ne buafo ba bayi die mutimini din komo na ba Thomas na bi wan kasa wo kuro ketu papa were na wona ne wodensa eko na nam so wona egunsa se ba bia boaje wo bia na nanom adaworoma omunya ye moa se de be ya ye be hunu akala nti me hono ye bom pa ye ba de pa ye hunu wa ye pa ye pa na asem wo se de enti sususu hey na fam pa ye bo ta sususu akame buo esu na metini fi a me de so minim se ye bema wonya ni ngulu pra ya abwadi wemefo no wode na beti shade ya mo twade se hira na de de kula na ya me fe menene ne papa de wo twade ne wo na de de enti me de aduane bi asiso ama sakare so wo ebi ni o mo ko e be ka me ho a enti me ko na na se ana me twa bi abro so what
ama na sese ye ma no enra ye ni nyina na wo hye ye bose nne ye mra na ne wo so be ya ma ye no ye mra ne ye maji enu nti na ama ye ba ya ye ba baji no nyanam kan ma boa me ho makase me modi nkunim metamochi kunim die ya modia me mo hu se me wonyina ya nya pam ne kwa som kwen wa mi yesu ko so bi ti sa woni be fra na nya kuturu fia boasa afọ na no e fa bi pete o mo so na kunim die ya modia na ka hu se oni na na onyina e wa pam kese apam atwa mu da apim se wiase awiye nti ma do baba bi di wade na so nte mokon so ka hu se mu no onyina wa pam kese apam atwa mu da mo ma so nte anya sa yawo amani hunu wo yale bone ebe tiesi soja fo muso mate edo wasen so na emepam no amo on obedi ade nso mama na so ate edo wasen kwada fa monko ebo na mamba kra ha asa me famo Sama amo mo se mi onya me ti manim opia ni ho obi famase me tremen sa kumpem dabla no way otimi da he abanga bo nyina otimi da he otimi da he otimi da he Ala mu fi samu kwa na mu wonro dia be to no we kitwa bi na mu twen kasa mientia onye ne de ana mu kasa mu kwa na mu ayi edu ye betumu nyanto mu Ah!
Mini. Poku jano poku. Ha? We ni say me twaniti. We dey ni say ye dey yensa ka no kwa. Ni say ni moja ye yensa ho. Ye be twi ni mo aku no. Wo na so say no. Mesramo. O ba dey to. E funso. E dey funso. E bufu. E dey bufu. Ka tu. What dey you say? Be ka tell say funso. So jina ho yi. So ye ni po. So ye saman. Ye nim. Wo ka ojo. Musmo kunya. O wa dey. E funso. O sa ma mo. E bua kai. Enya dey. Ba ku mkrofo. Muso e krofo. Nse aka me kwa. Ntimu de ma ya fa yo. Wo wa dey yon ko. Ka tu. Abuwa no. Wokai no. Wuni pa fusa no. Awudi odi no no. Ukọ bebie mu a. Na odi yaman edi agwam ya hwe. Oni mba bia duro wo. Minia. Yankofo mu nkrofo no enfra ne Mame mwa. ka sem. Yakọ. Yakọ. Ah, bese. Yakọ. Me pay for. Ataju. Ene di atede. Ya ti denne. Saboti dede no a. Wo mo di wura kroma na sa ma di wura kroma. Na mi dwa. Ya te no no fasla fo pedi fo se omra. Dede no ma checha se ma pedi fo ye hunu ni ya. Won di ba. Eno kure. Ya hade boko. Ku ya bu hebi. Minia mane ko. Therefore ne mpanyufo me wa tena se. Ya so. Ben na kakra ni. Mu de ekogina okun no. Ye ko ye na den. Enam ayere dura no mu adidi yeso ni nti. Ye ba ebe bo amane ye ba ni mpre no so. Mu di yanim enam adwen pa mo wo bo oman hu nti no. Mu di yanim ko pe suman maaye. Ye ko ye no ye ko di omusu nkunim. Di samuti dede aye de bewura kroimu a na ye di asende na ebremu. Mo bia ma ya de mi je kese wo mu kura ne se. Ye di wo musu nkunim no. Ye nya ho abotre echi wo mu mema ene wo mu ma e de wo mu bai afo mu dom nu mu achichire wo abonua nua kese na se Asrani asema wo kan no. Mafa man mema no mu amantamo. ye chi man mema ne de wo abobo nua kese na se Amantamo wo mo. amantamo ma ya achichire wo mu Mo ya de. Na me hwese ni mo ni mo aye sere ya. Ma amfa bi ampatamo ka. Ma eye ma. Asrani munya mame modo no mungumo so manye bi. nana dabi Mo ya de. Me mpanyimfo therefore me sere me ka. Ya sise de nsuo ye no. sa na ye Emire bi dada bi etemu. Ye yi bi e ma ne ye ma. Ye ti okromu no mo be chi ye. Chi mema chi ma se yo yiro se yo mpno se yo bo do mo koye. No mo bon ma to de ye me ya ba ko ni ja se hene ye. No ba ne ntupa ne kokko se de tie ne ye na butu du nsu. Na fa brane na beti so so. Oyi ni ene sa ade a ope. Oyi ni sa ade a ope. Sa na ba ne dia. Obi ntira bo fre nyame. Chodo. Meti we meni abusu apanyi na meti kuru na de wawale. Yi ni frim. Na me besem mi beyen se koku ayeyi mu ato ayi no. Atowuo no. Na menya daaje na me de wo mapata mekra. Frise ma kobre kunkuma moto ana mi kukuru. Me de wo mo be wohoro me se kan bia no. Ama mo hu ni se di nsu ye no. sa na wiaye Ene de wani da ho. Ene mi sika sama. therefore de me kasa kakra ajako wo ye nipa wo nipa ben ni wa wo betuma begina beka se wo na wo di kan akosa manim ayi di opansa na obi beba wa ba wo Enipa ye me ye uni ni wo se. we waso ye gyan panyimfo ni so be kanya asase ma hwenkwasa asase ma begina aka Asema me kan me nka se. omu gina aka se kwaji isuman ena omu di kodi nkofo nsunkunu ni ba be ko kwaji free Ya di no onum kokko no. e di ti so pampa so ya be yi. so ko no wa kwada ene de ma ba ya no e ko no wa fo so be tible we je mo ya penifo na mo wa hifia na hu se penifo na nkasa so opani wo da tible we je opani wo to kasa iye asrafo
Nana. Emma no kokoo. Nana kokoo. Kokoo mtisawa. Ebibo. Hwɛ, ebetom boase. No makohwem. Meyi die ni nantu, ane ne to so te sɛ kokɔ. Kokɔ. Na matom boase. Ma bono. Adi sidwa ko na. We say nyina so. Wa kokɔ na ba. Ha wo bia ba fa na kɔ. We no ni. Evo. Nana no sama fo. Abusom. Ade nana no ko nya. Ya damase. Ya bi ko din kunim. Ya nya ko bio. Ya damase. Jama no wo. Otimidai. Abagaba onye. Otimidai. And are you ready? You ready? You ready? You ready? Akwa. Nana. Medase. O frɛ me wiade a maba. Ensaka e obia ene menka. And I'm sure you're me. You know the man now. Meji. Maye. Me don't see yo. Na. Ka se obesame. Obesame. Mako se. Na nane na butu afo ba ha no. Panifo ba ha. Nye be kwa apam no. Obesame ma so mu nyina ase. Se ne be ya. Obi hu apam mechi. Timi flower. Nana. Me person busa se ekwa da fam. Me timi ko. Makwa. Utimi ko. Ekwa da ho. Ko so mu nyase. Na me de sunsun. Eta wachi. Enti ko ne ko show wase. Enti me ko. Akamatina na. Asida tu ya dia. Di o se be yo. Ma so mu nyase. Udo nye di agro. Udo nye be di agro. Jama no wo otimide. Abagaba nyire otimide. Me che mo mo. Obusia panyin ni nkrofo. Mo no nya be ya pam. Chiro mo papa. Anasu tamachi. Otamachi. Menko. Kochomu nyase. Me chia sojafo. Se tumi risi tumi. Me pon kokule pentem. Babane pentem. Ko dieu. What to say? Nana Mwadum. Ukuru here. Nana Mwadum na ho ye. Yo. Na Samuel ye nyina dwi na okọ. Oh, me she dan koye dwuma bia. Me ti ase bia me so ye me fidie bi. Na me kọ na makohwe. Nti me nya dia me koye dwuma nti me kwa ba sisi a. Okọ a che ukuru ma no wa. Yo. Baba yo. Yo. Nana. Hey. Now so aye. Nako hwe metiase. Wanya ho kope na mabewe. Wonu ya ode. Me kwani nko ya me da. Abechi nti. Wa ya so rasu. Nana, me kwa kama ka boni antia wo. Me kam ka bi ma. Su, wa twem boni. Wanya ho kope na mabewe. Beku. Umra so so. Nana mesraw. Tuana nan mo sedo. Mesraw.
Nana, Missrow. Nana, Missrow. Nana. Missrow. Masi bako animode onyankwa ni kwa ni da pontiti mo twemesu masi na masi atchemse mi unyina tumi ni se tumi kumbako Number uko. Uko. Oh, yo. Me ba besra mu. Ba besra. Me ba ho. Na ya bro. Bibi na si kwanta. Bibi na si me kwanta. Ya bro. Watch it na. Yo. Ne kuro yi mo ade ye tintin a. Manya me kodo mienu bi a me beti. No betra na chokrodo sa o ba yesi kasam na ade bai me muna kaka che ona so me muna nka me kodi me yede na kodi metimanya kodi mi no adi sase me ni nyini se die ale zani ye hwa me ho ye me ma na ko hwa no oba so ko hwa sa da me sa me na de se hwa na o de tu fie Manyana me wa nkan so ba tuna ehwen ni oba jana oba ji me ko do adi ade no nyina ta amia ba boni ni ati se wo adansi kunu wa domponi nana dabi ni ta huna mo ta me oh ni kwasia mugu me nana mba chone me de na me nka ho nana onka ho utamasu itimunam madani abobia wie nana ma sheda utifie kodu na ababedi udi kodu mi bwa nana ka me ka bia ma na kanto so umeni mase yemi ma mu nyamani aso umeni mase na umraso to twana na mo se nana me sro we nana facha me nana me sro Nana woman, who you ready now? Oh, and one and no. Oh, Nana, Nana, Miss Row. Madame, we get Miss Row. That's soon now, Massy. We don't know the agro. Kumunyi na akwa na nyame Wonya hunsu na ma yo hu onyanko nim koye ne da woboa motwemasu makote huram wanka bi munyina moka ho munyina ana mo ya pam minyi tweni adoa minyi ba kokora mfirim munyina moka ho bi na ma yetwamasu makote huram me ya madane aboa bi onya mo ba bi so fidie yi na mawe nunya mesraw na wo tuwa wo nunya mesraw Makachem, me kumako, me shimase, me yimunya frio, e me awunyira, me sibia me hene. Diadie, fakro na bombo, ayeye me pe. Makame wimre jeni ye. Bonini. Damna no wo.
Tesa, na mabatia Jesus. Na besi e na ah, obi a wo se yan konko fa ne de na wo ye besi ne. Ya nam ne de. Akrantia ne de wo fie. Wo fie me kwakofa mo. Kwakofa. Ne na ka tira me sa baby a yesu so iwa kuma akrantia to nti me mesene no. Kwakofa ma me nyankwan. Na fe e wo fie nso ne de. Baby a yesu so akrantia twam. Wo fie me se de fie ade metuna dada wana. Bra ya na me mpane me bisa. Ah, enti me na wo dada me. Me dada. Ametuna dada se bulu ni ete se o. Ebi anam ne de dawo. Aye wa wo dia. Nya dia ayeko me de mu bia. Se hiyo mo ya bebe de. Anam ne de makum na me se ofie. Na me se aha no ma nne ya be ye be de. Se won dia ye no da no. E de. Oh, so ya jaisa. Ibi no. Ya jaisa. Me de tu me jai. Enna so bi. Oh, ade. Enna so bi. Enna de krache enya adwuma. Me pa chew. Enya adwuma. Mesro. Eh. Na wo de bia na de ma be shepo yi mu. Na wo bu me jen wo sise mo den ada na wo yesa se wo butu mi nso adon hiri mi enu na wo da so butu me so so na nhie bosu egugugu nti me san be da fo da bi na dia be da fo sare mi sisi mo ade na o kan pu de aja kan na me ya na mi sisi mo amran ka baka se ma kokura de mi wana de ma yawi mo so ablante bi kwa jeff me so da be na abekwa akoye me ho ade no so bi sana ho ade ndi nya botre maka kire wo hwe akwa akoye ho me tame dan na wasi wonu bia nse ha de me yere wa ntime tadan ni wia me koyo nwade ofie na me de wakọ akotenam na de maye wo kokọ so me nya no bi mafa me timi nya mo bi mfo eno kra na ya na kan ye mapufu ne me yere wo yere ne ho afese me ja hwe na mentu hwe me nan no oba kokọ ene no ade ko ho fa chen beble ko me no kasa na me yere ya nka sa me mpo ba ifo me ho ntama nka ma wale no aha me wale me na menso mpo bia bi na wona we de konkoma ni bi tu na ni akoko bia so so mkoko bia me da yele ma me ni tamma bia apa we say na batre penyi gumi na nnesia na yele tam ah we so me wa bu ni okoro kakra aya se kakra mbetwa iwe di wa gro jante gumi yele tam ni anko na ben sa na na me tira ba yari se na o ma nya o chere dey ase na me chere na ni bia ba ku si atofo wada da fo wo baba me twa me wonya su se o nya ma no me de tie twa ma su wo se nwure ma yi mu su me nya hwe and na ba twa na na won se do so wa han mu ya wo de me sina onyina twa na na won se so na esuwa se ma wo kampo na ma ma se ba na no me se mo ngwa nfie na bo po no me po na me mfo aso to mo pa mo pe na me sisi bia me no tie na me he ma nko dan nwuram ti mi ti wa se nka me fo ko sie makula ho na ne kwa tu mi ti na me se wa na mo wa cha mi je nti mi ba ma nto me sina pe e fi da ko e de bia mi ku sansa mi ama to kunya saketwa se da na ma bo so mfo de bia wo be mfa me ni so madam ma ma kwa ni wa trofo nyanko ni wa da wana ampa wanum sempi sunukure nim na obekonya na atwa wa mo aja ofa na na ho fra sama do ba be nya sese o so na ko nana ai mo kwan nko ko me powder mote macho nko ba kama tisew o ba ba tebi ni na ba pa ni to to na odi na chi ana woni bibi ana enka mene no be hyeso na me pacho wo ya be me ya me yo be de kama me fa sana aka cheme o be so ni na be nana ho fira so mu no na o de be to ana na se do pacho ju mu fia be na tsia we mu na atikrom ni to me o nyasu se onyina menum ya mede wo wa ha musu na ya wode me simu na amase me yima flo mako me simu ya ha hene na ma yima tire no de me pe ya wo no ni ma be twe ho
Braba. Me penny for nya asafo. Am no odwo man. Ho nyina the samwe. Say you on crab you. Na me ni say you on crab ya so. Epetuo bi abesim. No ni pa body for chire. Amasanya man nyina siro. Me shaman for bose. Na soda. Na bomba dia se be hu nipa ko. Na kwa bia se be fo aso bia no. No chia o ka no. Wo chia o ka. Enti mo bi ni awre ho. Ya de. That's Sisi. Penny for me no baby cream nyinara and awuwe. Na je ko momu a ono ko mi sanya o ka se ma no de kro no ono momu ti ase na mpanimfo yi a wo mo ma dwen papa no momu no and awuwe akuro ana e won krabia ana se atofuwo ana wo papa no wo wi ade medwe ho amanti ase ana onyina kroya no odi se adwuma yi onyina obetimi aye onyina obetimi aye Onya, aja asam, na ha o ready, asam bay. Wo, panim pone. Pese min kumi nyahene. Wo gume ni mase. Wo ni padom. Wo chemesu, amma kwatenwem. Ya ntane apo. Na wa wono mpanyifo. Sa first mase. Pa me ho. Betimwa. Akampom kamo binte. Ye wi de maye. Bagumenu mase. Se sene apam na ya ko ha. Eno se ni na ya tetum. E ma me ankasa me do bakura mporo. Me ne twa so ama me na gbafode. Afa de ban bio. Na wonum se. Wonante ba na nanom ho. Na do kra beche wo mo. Wo se na nanom ase. Wonkwa. Na nanom dia. Ana pacho. Na obetu am wonse do. Onyina pacho. Me ne ya baba. Ma me ni dia kakra me pacho onyina. Me pacho. Why? Panyi bone. Hwede otire waye. Tunu na efita. Usuro wo. Adonko kakra betunti. Usuro so bewu. Betu na nanom ase do. Oya. Damra no wo. Otime de he. Abanka ba onyina. Otime de he. Duro na nanom. Duro si ahini. You diko iso. Ye yedi ye pe. Ye wimle cheno. Seja hini. So ne na menini ti. Ya hini. Nana no monyen sanom. Akwasibuta ne kofia na che monyen sanom. Ajo ebrago. Jensanom e. Mensa aburampa oso jensanom. Enyi ya noche oso jensanom. Me yonko pa bi no ofribuase amanchem ye fra na adoda ne mra ne no ne dian kasa de akwasi kom oso jensanom. Ye fra mu a munimu mo de hia aka me nko bafura. Mo ma me nyansa abotre na me mfantena kuroyim na me mfantiti mu mofra aka. Na onipa bonifu a aka no nko se ne orhwe mu se mu beje mada katea na aka no nko ade
obi nton san french na ne busuefo umma ade ye ni nya na wi akete na na konkomoa amuni so Aja safo mani safo bro ne biaba de bronte o ba na me dia kogu abusia oh kofo ke to ade kofo wada roma o se de ade ne da no wan fanto a efiri to o ba fie sana o de bokokoko o pie mi so sana ama me ma jim why ada roma ko nya ni tiase ade di egu ani na ade abefi abusia ade mama no boni kure kuto so abefi ne mo me bana so wi sesen sa wa wuni sa be bosme kakra ni eye odefo ene ne mpanimfo a na wo ho no omunyina atoto amana ka wo abusia nko nka me yawo enhu nsa na me no enhu moro sa na me di bi ya pa ya wo de abefi mi so enti na me ba ya na me no be so se eye kurokura ohini nimu no na ese him kura ohini su ni na tese kuro no atosin obi enti na me ba ya se me no be fa adwene se yempe obi ne yemfa no o ma konfo obi na kan na asem wo se ka akom ya gino kuro anu obi aso ni ho a o kiri fo wasempa fa kodo se na o kan no kuro ohini nimu no na chia kakra me nananom me wofanom me nuanom ana owu abefo obi ni mo o so me ba akopem tim na we da ho tim ye prosemo aka men kumba fua eni mpanimfo kakra aka mofra kwa de ya na ye girigina beenu miensa ne ba ne sen no wa himfi obi no nde wa ngro akodi aduro sese me mra ne no akodi aduro nya aduro na madi na nyansa na menim sene won enya kukuduro bi na me wo sene won na mmom na nanom ni otwie di ampon wonim ni aya woye sani okan no me no ya adwen na me de mani abon kontena kali kuroi anafo atifi apoye ni atoya fam mi hunu obi ase eye na nania ya nkasa na nania ya tintin ayo yi achia oba achia kata wure onu na mpese yedini si na nan fisi wiase mu no intifo ni wa pejafo didie oso akoyo ma konfo didie oso di wani akalie anade wadwe nkire wo no fatoso ni mobo hu na ne ade no edan yemfanto na busia meme banese adwene wo mitiri mu a no sam totu mani na so no ni panyina edini di ade ya eye de katawre na mo wonim fom eti wakan sa mati bisa mi piedu a na mofra igina da ho mienu miensa nan num yeka e ba nsen wa himfi obi won di atomura nchemwi ebi anto no enye aduro bi na medie nya kokuduro bi na mo enye nimdie bi na mo sene won nemum ananom ene otwie di ampon asore ni asase yefo no on nanim ne odi onipa bi aden edua eti aye asase so buafo edie waka mate ye mfiti preko mon kontene emfa nkoto nanim sabio enkonko yenkurubo yemfi ani nto fom mereka kraya edaya nimu ni enhwehwe ni empedafu abaako a yede bepa ne hontoma am ye kuri bi ehunu sesei no ye himpo eno no iti mesa da maba ni afa ho ade why na mesma sem no ale na wi enyina mza o wi nsem minjo bi ina busia se konfo obro sa na afi no kanzem hu kura osi ubewu we de mimpusu kakra bi amaye na ese we de ko wi mpusu ba ku bi oba ono so sa mpusu sua obesua aya probona aboso na babo we de wa be yisu bia na otie ni sunu no no se chese emu hwam
No, papa ta okra. Comfort. Abusia. Uba bro. Ma besun san nyensa o mubu ade o. Unuru ba bia na da ya fe na nkwala dwonso guso. Enti no we ufiri a trom koda. Nessa me de ko wi mi mpusu. Mpusu. Ayema wo. Ayema. Abusia sem kaka bi nka ho na. Sawo ka so be no man ganyi. We ade ko wi mpusu mponi. Na de ode kwatena yi. Ode kwatena yi aseso be nde. Comfort obro. Yo bro sa no ahye nkombon. Ebusinyaka. Hello Brago. Niura. Ono manja mu piem na ne asemde de bi wo. Niura mi. Na mze wo ele na ma mi di no to da. So to ma sem tia. Efe asma on se. Mi a madam Fukatawe. Ben fo kwa setena. Ese ono na wo medi. Eh. Ampere fo ta so ni ese won ko di ade. Yo ya senda ya chese. Eni atadu ya te dende. Na nya bronko no do kronko. Katawe de mini ntem no. Mframa kura fete. Sa. Enti esam tim di kantente na meko. Ko bona baso. Echire mini wina beko. Yo. Am ko bona baso. Lo mu se. Meso no ni yo ko fan to so no. Ade wo ko pa. Eh, we dey sasempa. We dey papa. Ah oh. Asem papa. Papa. Ti ti bia no. Yeso so do ya masra o me panza kwa. Ndi mu hechiri na Yo papa ala watch go sifure wa me. Hey, wonu go sifure. Papa ya chia ono soma me. Ayo. Yo, eni o kwa hwe kwa so boko na kwa. O kwa mechia no. Yo. Empa fe ba bia o. Me hwe kwa so. Sa se bu ya na ka ni yo. Ah, o ta kan sam sa. No, me so pesa. Pesa. Aba wa na wa ba kwa kan wa. Se ana ta ala no washe ta so peso ha papa. Ya asem we dey. Adade. Eni ya ko papa ja ne bra o fuluwa. Ba se ko sane ma bra ya nya aduane no wai. Adade ma honya ha. Mama, ati asem. We dey asem papa. Ya ni na aje. Ne de ni ja befie. Kata le ko dia de. Se de kata le pa wo sini mikro si tie. Minimi so ko dia dia. Mikro so be kwa hefie hobi. Eni jeni yede nananu. Da mo ase. Se wa brakati. Ti mento bai. Nra. Ka kire mu sasem de bi wo ho. Azam ka kire mu. Ne mu no. Me pepre ho enka kire mu. Afam ko mo man ye pedi je kura mporo. Afi be bruso. Na fi je se mo ye kura mai. Ise le mraso. Se be di tudwa. Assemble enu awia. Le bu champagne smile friend in call. Mama kunya kama. Me bi esi woni papa bi. E bu champagne bue na no asmo ka kire me ne sei. Me nya pele udi ade no. Ai. Ujan ba bi ko ye no. Akonya no da ho. Da kunya su da ho. Ni ampesi na mu a na kunya no ko ya kunya mu. Sametie. Kureti se su yentime enso akonya mu. Kunya no kure nyemu sa. Enti no wani ne mpanifo no bi. E be ko mpani no akwapam. Ana wo akwagyina. Ontutu wona ni a, oni enkutu obi aso kam ya me. Sanse ni wema ensan ya ofasi nya de. Ni na konwa no me be furu sa be nya. Eti se fi na sen ya ko ya mbe yo. Setinam kase. Se wa wo yi. Wo yo ne na papa me so e. Na wo me be na transfer na ni. Ayi kai. Wo le ba. Ino here be mapa. Na mama. Me na adam. Fita mase. Atabi. Eye. Oba sewa. Oba buja di ba. Nana, tom. Papa. Enti no asema aba no nya bewie.
Nana no me ya dem ase. Yes, you do say change. Nana. Britia we mo. Tata. Me be yo yene. Hey. Hey, we see a proper one. Ya me dey. Yo. Akodo. Hey, What's that? Yes, you can now. In your mania. Minja kwaba. Ade bro, una nam. Yo, me come sempa. Bien. Sisi ya. Na. Asmezi. Ima sutese. Banka so atebe. Junior ni video. Mafra be na. Sasa be achiri. Nya oh. Ena wana mjimi katente. Debi ese mpana mbo abaso. Bebo mitiri nkwa so. Sime mo ntiri kwa. Ni wasiri do se pia ni do se se ma ya na wi. Nana ye. Ya dem ase. Wenya. Nana ba se to, nana ba le to. Ya Moya die. O ni pa ho. No home. Em se be no so no men ya nanti mo ache. Oh, nyagro. Ndanso nyankro mpon di ampo. Wa ma me so ma ba fu sa be nwe ya. Me ma ho nanti basabasa sa kwakwa bia ode nam. Sa. Wura yi fie wo pe na de che bepe. Empanifo obetumi fo no. Wo ka ho. Nam so me ho. Me mpanifo no wo ka ho. Mo. Me das. Minua, me das. Na me sia ho na wati na ma. Atida wo nyamo, atida wo nyamo. Na wo kasa, zina na kasa. Be ba joti ya vile no. Ya genu no. Chasa. Me bi jai. No. Se be yo duma no. Ibi ya kudan de mefro. Wa fro wi. Na se binya be ka ba bi pe, ene se de obi nsi de ma idanka. Na no anu. Bi. Asem no se de ne de no. Esi aba. Aye dawro so. Na nipa amizumini wo mu no. Ese me bobo wa mama ne. Fatwa. Sa, wo de obi amane. Wo de wo kaka. Se amra menka. Be ka sa me. Na me. Be se wa ka sa bo hu de wo mame. Se me ka mo akọ. Mam ko ja. Be bi ebu ko mo asasa ya. Asem na ye dese. Ai. O je che ni. Bofori. Papa, na ayadade kwa so cha wo. Yo, aya no achi adade ama. Yo, ene. Chi adade ni mi aba. Man for wa, onu oba, wo se me chi awo mo. Husband, wa me. Hey. Mo ba ye da ba. Enya. Ya ye da yere. Mi de aye ni. Enya gro. Asam na do. Ojo. Na semester pao. Na odi namni bro. Kojo asem na o jai ka. Kojo a wo so won fa twen me nani na nsani am hu. Noa no kojo di akase e pepe bon bi di na shem prokopo. Mfa bi nya sere. Jobende. Adade we die metua o ha boni bi ani. Me se na ekosu kromu anyina no. Waso ati. Wani so ahu bi. Na no kre me baya we die nkrato na me de brew. Me ba no ma ba be bon amane se aka na nsape na mi papa usai. Na panyimfo ka asem bi se yensa kokromuti ho mopo. Sisi wa ba be yemi kokromuti. Oye me yonko brabo prekope. Mintimi nye bibi abra me mo wa mane. Ti me ba se me ba be bo wa mane. Na edu se mpapa ekusai a wo de wa ho oden no wani monyam aba be techi na yefe. Akosi. Kasa ye bebre. Nti eno nti na wonam se fifi abetina ha. Oh. Na wo se senka wan kan che ko pa senka me ba o. Minim se obeba me ba dodo. Minim se obeba na emum wo se me ba na me beka na yefe efize ewum si aboda wuru kromu ade na me kofie bia mu na mabo bia amane se ne ebe ya edani dura omu nyina obi bia beba na ama mi papa swai no aye kra behwe se ne misini oti ne abusuafo yi se ne esitie se aye abusua baako woni me yonko brabo intimi nsa ho enko ba bia disi medical be ka che wansa Akosi ti we die ti ensuro mati me kwapo medi wachi na yakọ nyina so dade
Na openyi lebi oni wayo. Adade. Follow. Ofere mechi amu. Ne omuye. Na no madaro. Ya da obo ade ase. Mi radem. Yo. Nti na chese. Che sisi anu de bibia ni ho ya say. Sisi de aka ne se mekọ opanyini ajansu ho na makọbọ na mane. Mefiri wa makọ opanyini amoati nso ho na makọbọ na mane. Nti ne we de memmu so kakra na yankọ. Yeah, for you are very na metimi. For you are near. We de mesro kwa kakra. Nti emresi ne besashia. Yo. Yeah. Mama nkomo na odi ya no osesen. Ofuri, odi ma teta chinti be bia na ebetete se ya. Ofuri wa. Kwa kuma to ile msawati. Kwa kuma to ile. Unu se wachino ubie ni ho. Kumu ha nkwa na metini yi makuma msemedo. Timi nyo boneda. Nzenyi bia metete no se metete do teta bibia. Mintu na me do teta na bibisa ntisa. So ni nsene mpapa busuafo no o papa omotie. So enche bia edem papa bedi hini okromu ha. Omunya de ne kire mpanyimfo ne pe abayo ho. Onya bayo hini se king mabayo hini ba. Ode wa hwe enumunyam kesia ebeba ya wari samiyo hini ba na me warewa. So oba ye bo fruit mu krana so wa woni tini bisi ye no Ofe ye nsa mente wase so ni se nyina na meni ti ebetete se ya kromu amai che kwa kuma to ye mfati so ti ujidi so be wa fowa me to intimi tranquilo fati Ofe ye do papa be se hini bi afi ni me kwa hwe me if you makumem na meka chiwo wachi ubie de maka o ka mati se ni bibia ka ene yentete yemfa kwane so ne nko bia tie bofe se ba bofe ba ko fo de bi na so ye ko me bi he no nko kra ne ubie akwan ya ne nam so ko yemfa so ba ko so what from the waka mati o dada me a wa me ha o ma nwarewa ubo fetie nko endi mpesa o de bese se ba bo bese I'm afraid. Yeah. Me man for amosia. Ya ye ni ma reho eni ni suwa na ye tin krodua mu ha. Sanse ye mpanimfo ene odefo. Omatoto e krodua mu ha. Na eye kura eni hene ne so na ese kuro no eniti. Send sent no. Ene na nananom abosomfo ayi puma kwam. Sa yemfa opanyini katare ensi akonwan so Sa ne sa ni sant no meja ni nyina ma abusua aja ko amafeye sani e konfo panyi sie no nana katare prekupe se de nyina anim no ya de enso ye be nden empanyimfu okọ nana koye no ya hwehwe mu a wona sese e bi nsi Abi ewu na je biti asa. na mpanyin sie ntifu ni wa epejafo opanyi katawre umre na aduru so no ndimasi ya de o ba be diade de krei ehunu se ahimpo no ne kura wa hinu nim no ne kuru
Shimkwa no mona yedi kan yedi kurei suma yankasa ekuta kurei ni fa baby yedi babo wabaso yem pese beto fom ama nananom omutiri sabi akopa wonti yanyene ne pete no yedi bo wabeti otie idwemo bi em se wa yo sumen eye nananom atimu so mo ko dwendwene bibia enyo onko ana eko jokuja onkwan tambia wo mane ne dwendwene no abre ni ne sa that's a piafo ewie ni sa ni enwie obi ba no ba beduru ha no se ano hene nim ko aye ka no hia ebia na no ko boso a obaka sa aguro bi mpo ye di pray so pani wanu hwam ko mi check se no anananom hye no e ba be hye momo ame ye mfa hye ade yi fa ye de hye no e pray ni bambo fo pen ni bambo fo ni nana anka me nka ne dwemu na so se me ka ne dwemu ni obi biala ni ubo nsa ho wa hu se ubu odu sa obi di betentam ya o ma we so e de bo nipa no wotimi da odwan ana ponche ndi kure na suma apa aso di e de kura no nsem o penti waje ye we ni sa ni enyi e bi mpa obi baka sa agro ni edi ye de ne to baka konwa kase ye no so am obi ehunu so yo hene prekope si mumu wa me mprensa ye mfa ne to nka eko yenu Baby media, mina masini. Aswo jamai bonia yefwe. Saka mwenyi maya. Eka mudia mamu semidi. Chasa mupesa moye mesa kete chua. Na mude mekosha basi. Ledru bone kwa.